me ye ben emrom hotel awurade a asante yabo abene nsa no adwuma wa ye ne kama na chidombo so dɔso kuku ana afeso somua Libya boga nana ya wo boa ma na afeso dɔm nyina etachira yensu ya kunkoni agigi adam sa desia ya den sam no ebrɛ me ha me boga nie nana kwabena kese eyemidin anwumre mene wahini ni amakranche sofumame premani kasia bono enie anwade ne so afọ Dr. Poku prempe na sabere de wakasa no wose aban ye de obetum biada sa nwode ne no wade bi beka ho na wotwe de akoma ni finfin ene netifi FM na ne nyina ne se bedru ba bi na fe nkwaye sa nwode ne no akwakwaye bo achibidi nti en wo ye wenu nyina da ye wura friends and chofo nhia mu enne wo freso oboso de to so du mi ensa no de asem de ato wo no manem na wo kyerɛkyerɛ mu se ne senti local content and local participation amendment regulation LI eye 2435 abano e de akomra chebedwe fiemu asabere de yagede atomo enye no so enko a de eka ho bia eno so eye legislative instrument LI 2354 eno so local content local participation ya eno so ebeboa ema fango ho nsam atumi agire ye ma ne boa abafoma Ghana fo nyina da ebo sugetri no atumi afri ho Dr. Matthew Poku prempe ni central fo nhia no Sompa Kese3. TURC tariffs escalate when you use more energy. You might assume that with excess energy in the market, the PRC tariff will be transparently open and such that we would encourage Ghanaians to use energy more. But that tariff is still stuck in the late 90s when it was introduced. That allows you to forces you to conserve energy. So the more energy you use, the higher. What we are doing in the policy directive, what we have said going forward, that no longer are we going to do take or pay. Every power generation that is going to come will be take and pay. So we'll pay for the power that we take. We will also ensure that we increase our generation capacity as and when necessary. Some talk about 8,000 megawatts of power PPAs that have been signed that have not reached commercial realization. And we'll also ensure that in our power mix, we increase the amount of renewable energy or clean energy for that matter. So no longer are we going to do take or pay, we're going to stick with take and pay. Like any other business, we wouldn't sacrifice government guarantees and still do take or pay. We will decide that we are going to buy the energy at a standard price like every commodity. The tariff will be dominated in Ghana cedis and pesos, not in dollars, because since the year 2007, the Foreign Exchange Transaction Act under the Bank of Ghana precludes or ensures that all goods and services in Ghana should be paid in the local currency. Yera Dr. Matthew Poku prempe wano na ya nwade ne soafo nananom nano disempi ene ekotie yi awiano ene yede kase ebremu ewo Sompa 93.1 FM se yenua bema jachi kwesen ya wosi omanfo nem ewa sen of sem marase bedwane no quarter na se ansa na quarter no kwa be quarter na se ebia na wuni enu ntema mi kwa nkwa kyerɛ no mo agye katanche o sebe ya asemi sa fe no wate a enya asem a ebe ya wasem foforo kra ne nyina ekyerɛ se bra ye kɔ eto aba na anu ada no ena wura jachi kwesen ekyerɛ se opese osini manfo na mu ewo asen no of abaton pesua no so nti omo nsoma na Ghana marase bedwam sade ebe ya mpuntunyu mo betimi apre na wode abre wom ampa ne manfo no so ensem a woton ede ma wo mo no etere wo mo sena sema ekomu trem eno nte bra mo ko simpie so so mo kɔto aba no mo to aba no ede ma no kama na no eno owura bia ye fe ne se nimfa etere se no kura nyame anim nie wato no bo asea ade na ne adi owura Jachi Kwesi achi yie pa na wo hwɛ sade ne nyanya mu ne nsam esi kɔno a owura Jachi Kwesi no wono ankasa nim se wo ye Canada ni na adenti na obi a wo ye Canada ni na Ghana fo nya kontomire abomu apesi esi ho a ye die no na wo pesa wo de wo ba yira abomu bebom ba de sa no a na etia mara wiase de se ne se ne sese ade bia no ba bia ye de to no wan fa nto ho no mo a efiri ade to nti asam no anya wawura nimfa de kura am otamasam no ekopie mu court ano e July bosom no mu no na no na asam no piepie mu an ekopie mu e Supreme Court ya wia kase no mu kura no ye de esomo se judges for ya otena ase no enum ekɔ baako na afenso mienu nso kɔ baako na kyerɛ se kase no esocha ekuma no na se kwan bia so enum no na ekɔ ensam a efiri enum no adwene mpomu na afenso won krata ya wɔka bɔ mu ba bonten ene se no kura nyame anim nie asam a wawura Michael ede babeda court se ye hwehwem na afenso ye nka bi emfama no efa wawura Jachi Kwesi ho no asam no eye
pepepepepepepe ɛno nti ɔmo ka ade akyerɛ owura Jaachi Kwesin ya ansa na saa atemmuo no bɛba no na wosi ɔmanfoɔ anamu samara sebetwani ɛde ma adesɛ yɛ wɔ Asenof na asam no ba yɛ na ka ho bi ama kyerɛ sɛ mmaramu no deɛ yɛ biebiem yɛ tiretirem ama afei nso yɛ kyerem na aka ho bi ama owura bi ɛfɛ ne sɛ Frank Davis wɔno nso waben wɔyɛ awenade ɛwɔ mmerɛm ɛna Sompa Kese yɛbusa owura Frank Davis sɛ papa asam no deɛ aba ni o sɛ ne yɛ ka no sɛ o bra asam no deɛ yɛ no kuro ɔno kuro no bɛtumi akasɛsi asɛ adesɛ yɛ te saa mpɛsua no so ne sɛ kura deɛ ɔmo fili paa afei kura no mo ntakra bɛyɛ akɛseɛ na yɛntie nsɛm no ɛno akyi ne yɛhwɛ sɛ deɛ nsɛm no esi kɔ na aban no lɔya pani owura Godfred Odame wɔto no boase yɛ ɔno nso etu huu fa nsɛnsrɛfoɔ nsɛm sɛ bɛyɛ Ghanafoɔ so bɛnya nsɛm no bi atie yɛtie mmaranim ne wie a ɛno akyi yɛbɛkɔ mmerɛm yie ne yɛdi nkɔmmɔ. As the High Court had earlier on held, the seats for me, the people of Asin North will not be represented. And I think that we're enough for all these legal gymnastics that have been employed by the lawyers for Asin North. Perhaps the by-election should have been conducted long ago. And I, in my view, think that there's even nothing in the way of the Electoral Commission to declare the seat vacant. The High Court has ruled, given a judgment, determining the status of the gentleman as not qualified to have stood for election and had actually cancelled the election conducted at in the Asino constituency. And the Court of Appeal subsequently struck out this appeal for non-compliance with the rules of the Court of Appeal. So there's no appeal pending. And I think the way is clear. But of course, the Supreme Court has ordered an expedited hearing and determination of this matter. Yes, I believe that the Supreme Court hearing definitely will also affirm all the principles of law that I have indicated had early on been established by the courts. I don't think this right for representation which has been imperiled at all. I mean, it must be established clearly that the Supreme Court has always exercised its powers to grant an injunction in constitutional matters. Way back in 1996, the Supreme Court granted an injunction against the MPP, Rosemary Kwame against the MPP. The MPP was injuncted from proceeding to elect a candidate on account of the fact that the Supreme Court has exercised the power to grant an injunction. It's a court of law and equity, and therefore the main basis for determining whether an injunction ought to be granted is wei aban mmerani for pani ewura Godfred Odame na asɛm yi akɔyɛ emrasɛm nti yɛbɔ bi obi a woni mmara no na wɔne yɛdi nkɔmɔ nwumere no wɔde akɔ school kakra busa no sɛdeɛ mu nsɛm atemu no akyi nsɛm bɛn ɛna wɔ hɔdeɛ na Ghanafoɔ kora ɛnhwɛ animu anwumere nyame ayɛ adom ama yɛn sakram ne mmaranim ne din ɛne Steven Nsia Opoku ɔpani nyame asomdue nka wɔ nwumere Sompa TV ɛne Sompa FM so ne okumase mejo so menya papa bibia bɔkɔ deɛ Yanko paro no pa bonsi bi aboko. Wadaroma anwumre de pese yesrewa na oboa yen kakra. Sade atemuo na chi, atemuo no aba no. Sesia no edien pa na ewom sesia de na wo se wo ya nima Ghana 40 ase. Obi a na adwene mu eye ne kesene fa de akoso no ho no. Okay, we Supreme Court ruling ya or the by ya. Professor me canon say interlocutory order. They say any and final judgment and answer final decision in a court in the beba. But the final judgment beba no court is any money Papa I friend James Christian no on channel in chain about parliamentary business now Supreme Court ruling now. I think I also if you might for say the case injunction and case interlocutory injunction a order be a Supreme Court no another court between Adama etia nipa baako bi anase nipa ko bi say omonja ade bi omoye e bi ade kra omoye na bi etete amrato omonja nto ho ansa kopim se court between anya daje ahwe asem no yi ansa na motimi anan bakro betumi akoso aye de oye na wakoso aye anase bakro court be forbidden kra say ma on tusa na mo no bi afford so forbidden no entino Oshe Ghana emra kuni na emra over 30 million Ghanaians and I jet to say no nefa enwe ho na fe damra na so na judiciary no samra na so na settle the judiciary no na emra mu no omo na court na emra mu no omo be make sure say omo protected the rights of individuals na asemi ba court o ma hwe e de year to year entino asem no efitiasia na say High Court at the camera judgment. High Court no I am Prince mu as I said na High Court my judgment na High Court my no High Court no the can say you are James Quayson. Chairman na all contest for MP no na hold dual citizenship. Just say oh Canada ni ba. That's also Ghana ni.
na mbra no hwe constitution na yɛse ansa na obetuma qualify oba bɛyɛ member of parliament no enu kwan sɛ only any allegiance to any other country say o there enu kwan sɛ oyɛ national of any other country of the world other than Ghana sɛ be ya wokɔ Ghana parliament akɔhyɛ mbra yɛbɛhu sɛ papa or two de Ghana ni true and true enkoba sɛ bi a allegiance bi ɛwɔ baabi ana sɛ oyɛ Canada ni ana sɛ US ni America ni na ɔte Ghana parliament ɛhyɛ mbra then the high court then the kind of judgment about say Sompa Kese3 no and nam set time na all file nomination form no not still or Canada ni are not already now saying citizenship of Canada no the election na ankasa or contest say yeah and the whole results no na null and void say mremu no court ni twem and after so no court no so sign a man perpetual injunction say enu kwan say or parliament eco conduct any business be in the name of say or a parliamentary candidate elect for Asen North. And a court now said the electoral commission and major say were conducted by elections or our constituency no sana ye for our representatives at Nipakuno. Na Osha case Yura Michael and come ni teacher and say papa a friend against question no. Even though a high court medical judgment, high court no initially high court no on 6th January it became injunction say more fan home court parliament and course when who in as member of parliament or coy course when who in 2 high court number judgment we ask our case no papa no ba court or defending home high court ni hwemu we no high court number judgment we say the election na null and void so papa no court parliament conduct parliamentary business as if say court no can be biasa yo enti lawyer wadawro masa de wasi akire mu de ama ye pese ye te ase wo ha se ehu behia na sabi enye bre seye na se adaje seye se edom kuma ya eye ndis no ommesan apia so se omotamo asem no ebre atemuo na base no omsan apia so akoba bi fufuro se omokohwe se ampa se de bae no sa pepepe enete a ohwe a bibi sa betimi asi ne si a ebeye papa sa I think say Brano de court no sebi yeah or if be a bit me court akwa tikin chiremu obi a ofele say decision be of the court anko ya man obet man call akwa the broadcast in final review now because me ma famu there because we interlocutory and we nya final judgment no ma enke hu be hia mum say omo be expedite case no say be ya court no final judgment be bantem na hu say final judgment na be vindicate Yura James Kese3 in the position no and now say a be afeme the ewo hodadam now hwe the case here that Supreme Court says interpretation interpretation of the ban and enforcement enti no omo e dey ba say omo be enforce constitution no says the constitution na mrakuni na ebo nyina ho ban no obi ebu sa mrakuni na animtia and obi ene ye bia o ye no sebi evaluate sa constitution no into mo ba so ba be enforce constitution no pending the determination as a commission Supreme Court be man final decision in that matter na Supreme Court dey say win one the fact say Yura James Kese3 or that's called parliament or conducted business when a court of law edi kan ka say the election is null and void and of no legal effect no means mremu dey e ba mremu dey I mean, Brano, who say, or MP elect. Matthias, Enkomoi, Sadia was see Achre Mudi Achre and Ampa, Unim de, our Meramuntino, and the Yan Kajabi wa Hasi, my young home so Hasi. Na Yamia Dumo said, Waji, so said Brenner Brebia, Bow Prum, Yabaji, Swede, and Komoya Befano Makuma, dear Chirako, may be a Bekakusi, a Huni, without my Yamentin and Muncha when you may. That's it. Abusia ya kwa humano so amayene mranimni ya papai udine juma ewo enkran mantam no emu wo ya mranimni wa ben papa Ewura Asante yebo Benedict ni papa eno no ne tin ene Steven ensia poku ya Asante yebo Benedict minim de oye se eja otunu fo se okoye lo a wo manager ye sa men ko na echirichiri mu dia kire yen yenko ye ni mo ya ko ye ni mu dia ne ye ko bosome frɛ ho
aban krachi pani oji onu orumanyamfo ya danso sabre de ejagu ni chemu pa assembly members ya wona eba no sobo se fidie tetanfo ya ye de abre wo mu so wo mfanya adwuma ye wura yaje senya de ode ma omni nyina ne se presiding member abato a wo mo beto no wono ko fa ni nipa ba senke incumbent ya oti akonwa so no ye ntuntia no na abato no ko awie ye no na chese nipa od ne ba ye nya nwotwe eme incumbent na konya duonu mie na chunze papa yi wo mo ncheke no na no na nam sunti wase ne won fa mo am na wo kyena so eka ho na emom wotwe no weto abande ma ni nipa ne de wode afidie tetanfo no de ama wonom de aka duonu mie no wode agu na bam enam so assembly members ne tiam se won ma ya no durubu mu won ma ya te pono won me ka bi wo mo Ghana mampanyini na na dodan kwa kufu ado won monyamfo ene da botwe no ma wo we nkronketo ne mpunto sem so se won mo mra mu o no mo meka bi ne mfa won ma fidie tetanfo ne mfa ma wom na sompa yani mronto electoral area assembly man wo gina oboache Maxwell de Graft atwetwe asemi ho enkomo na bia no na asa aban ehwe emayen motorbikes masale members timi ededi adwuma afimpo de ne ehwe senka ebekọ nanim kakra enso nana akufuado ye mampani e o aban mo ne na like mpanifo ye some members ye kuba tan edi nkomo ema omohwese omsaso my motos na over 2 months ni na ye president member kofa moto no free depo e buy moto ni bedru ya pe na honorable DC a friend assembly members ne say honorable presiding member ono na obo aye pacho ma assembly members sanso koto aba e de man no bio for the second time afedi also ntimi ne nya adwuma bio nti de be ya ne say ye nkoto aba ntia no ye to aba ne tia ne dia or the motorbikes in my ya 20 and the motorbikes in the Sanka. Lady name say be a grubina panino on the AD until on the 10th of March and a quite a koi. Then the do was also free on the office bills also see Mukacha as I say 2 man a day than one if I motorbikes ne free. Emma the candidate or pese on also a bigina na yet 2 man on infant true your honorable PM no. Ono so begina ka se to abano ewie manu wia ono DC akasa management akasa ma ambe release motorbikes no amai ewie ye to abano ye nso ehun se papa na odi anim no empuntu a ye pe emayo man no ono na ye de ne kwa obetumi ama aboa ya ma ya isaka empuntu no nti ye sa to ma no first round na no owin by 22 against 8 e ho na DC share police commander or boss me frère say dia no obi obetinsa ka beka moto bia no ono ni ntia pesa member sa bani atoba mama no yese ene ye free ho wey ayon monyafo boache Maxwell de Graft Emronto electoral area e won wogina mu na sanse hyefa ye mi wasompa ye de yakasem a ne ahwe asem ni nyina mu fikofiko nti ne abo ye homoden se won monyamfo a ya danso a ye bo ne subo ye ne be twenkomo na bre samufo ne frɛ no okache so won no kura wade ato platform bi so achese won mo kwa assembly wo bi ankogine moto tie ne nwanwa se we no chese din sai akwa ye se ni din to platform da so obi ankwa assembly no okogine moto ne moto bi a eni Abusia uguso ya utie Sompa 93.1 FM ya ye wokumase swame ane ye wo ya ye di adwuma ye ben Emrom Hotel ba bia ya wo bia da sepa mo adwomo akwaba mo adwuma afei na wote trotro mu anyame ni wanim na afei so wonfa nkoduru fia sumdum taxi driver trotro drivers pragan mu ya de eda mu nyina mo ase ni aya tie efri sanso ye no ben wo boase wa sentimentum ha ene se Sadia enkra no sifiri ho eba na busua enya de a emu oda nwumre yikura enya ne tie senkofo bi de jam so ama kire se amanfo prepra na eba ne se ya na akoye bambo mu nsam tie kwa ahoma no so na ye ne oboase mansin police commander DSP Martin Asenso anwumre waboye nkyeremu kakra papa nyame asomdwe nka wanwumre Sompa FM so nie kan sunsun papa misremi busa wo wapom boko de nyame ade me nyina ho ye kama wadawro ma ye nimsa woni brenti boa ye ha kakra ni ayatie efri sanso ye no ben oboase wasantemantam trese mentem ho ase kakra bi asi ama ni ba kakra epra wadawroma eden na ekofa ba ye ne den na motimi aboa no kakra wadama o me da se mami chi otifo enu anse nka meji mu nansana na eye gwodo nwumre ana yina ntie se nantie bi awukuru mo no ka mo ho ama omo ekontokwa
the police patrol your coin na and a crack not a menu a pra muja pramomo pro my plans now ya na sika pra sika na o de ade mu pra ana o sa commercial baby a omunya kwa kura na matin kura be sa hospital enti ni dika na o se rescue wo mo na do mo ko hospital de do mo na ko hospital ne sana ya ko se de na si e ko back na o se even say chieftaincy bi ahemfomyenu bi ɛwɔ kurom hɔ ɔmo na ɔmo supporters no ɛde ntɛkwa no agyina mu na kyerɛ sɛ ɛyɛ ahensɛm afanu mmienu mentem ho ase nti ɛnam so ma ne ɛyɛ tie yi ɛne deɛ yɛhunu no saa yi saa pɛpɛpɛ ɛyɛ ahemfomyenu so ɔmo supporters no ahemfomyenu obiara nu no wɔ hɔ obiara nti kurom hɔ ɔmo supporters no ɛwɔ hɔ no ɛna ɔmo de abɔni ɛte saa tɛ ɔmo kasa ya ma kyerɛ sɛ yɛ dwuma na adeɛ kyeɛ no na kyerɛ sɛ ɔmo asa asɔre ahuri bio ne ɛkɔɛ no deɛ na mmerɛwa te sɛ obiara kuro nyinaa bɔ kuro nyinaa no ɔmo nyinaa asɔre abobɔ pampim baako ehyia okurom obi nkɔ obi ma na ɔsɛ ɛtɔn na yɛde fi nyansa tɔ da ɛbɛsɛ ya obiara yɛsɛ no deɛ ɔyɛ no nyɛ deɛ so wontumi nyɛ arrest ɛwɔ ɔna sɛ wontumi nkyi nipa no ɛwɔ na wonkyi obi ɛwɔ hɔ a no ɛde sunsuaso bɔ ne bɛba na ɔsɛ ɛfɛ bi dalo ɛne ɔmo kasakasa na ɛfɛfɛ mpanimfoɔ bi na ɔmo kasa kyerɛ wɔn mo yɛn saa ma deɛ sundie aba anɔpɛ yi municipal security council yɛkɔ hɔ na yɛkɔtie ɔmo asɛm paa deɛ paa na ɛha wɔn mo a ɔsɛ saa afɔ ne mmienu ɔmo keka ɔmo no na nneɛma mmiɛnsa na ɔmo ka kyerɛ police ɛno nso ɔmo ka kyerɛ municipal no sɛ wɔhene no a ɔwɔ kurom hɔ no ɛbɛn nana ɔkyerɛ daako ɔwɔ kurom hɔ nana no ɔbɛdi so mfie 26 years ɔmo hu bibi bi a wayɛ gyina no ma ɔmo mpɛ no na ɛtɔ so mmienu company kakraka a ɛwɔ ɔbo ase yɛyɛ agrego asante no saa kurom hɔ no a ɛsie kurom hɔ no a board no ankasakasa na hɔ na ɛwɔ ɛnso so maburu no ɔmo nyɛ adwuma no bi nyɛ maburu no ɔmo kyerɛ sɛ ɔwɔ ka ɔmo ho a bɛɛ apem ne ahanu nso nipa a yɛ adwuma wɔ hɔ no ɛyɛ din wɔ twepɛ ɛyɛ adwuma wɔ company mu ɛyɛ din wɔ twepɛ nti no company no ntwa kakra yɛ kakra ma ɔmo na ɔmo nso ɔmo nyɛ bibi sɛ bɛyɛ a ɔbɛtumi nyɛ biribi adi deɛ ɛtɔ so bie wo so no development paa nso no ebi ni kurom hɔ a company no ɔmo social responsibility no a wɔ kurom nso no ɛno nso ata apa sesɛ wei na ɔmo de tɔɔ yɛ anim a kɔfra sɛ ɔmo nso sɛ na mo ka deɛ a na wopɛ employment na wonya bia na wonya nso sɛbesɛbe nkura sekae na ne sɛ sekae kura no na ɛbɛm koraa na sɛ chieftaincy no ana akɔpagya ana ɔmo de saa nneɛma wei no nyinaa afa nti municipal executive ɔyɛ chairman of music ne music ɛkɔɔyɛ yɛ nyinaa nyanka mo kasatrɛ yɛ sisi a meka sɛ deɛ adwobrɛ wɔ aba a pampim no nyinaa moyi biribiaa afiri hɔ mode petition ɛma yɛ petition no baabi a yɛsɛ yɛde korɔ no yɛyɛ ho adwuma na de wo sunsuasoɔ so akɔto kɔ anim tɔte a na salete commander wadama nti wei no sekan nko anaasɛ na etuo ka ho abusuafoɔ a motie anwummerɛ yi pictures and videos no a egu Facebook no sɛ woni akukuduro paa wahwe ya wontimi hwɛ bi bibia da hɔ kama commander wadama ɛyɛ sekan nko ana etuo na agyan ɔmo mpra no kyerɛ sɛ ɛyɛ sekan na ɔmo de edi ɔmo awusa ana baako so na baako ka ho no deɛ ne ɔno deɛ ɔsɛ ɛyɛ apaso na ɔno deɛ ɔsɛ ɛde wɔ no nti no wohwɛ a wɔn sɛ wohwɛ sɛ wohwɛ picture ni yia sɛdeɛ nipa no nsa no baako bi abie saa no obiara nka enye tinye sɛ sɛbisɛbi yi yɛhu sɛ baako deɛ ne nsa no atwa kɔ mu paa yɛ wotumi ho sɛ wɔ deɛ na etuo nka ho ana obiara nso so antutu a yɛ teyɛ ana ehunu yɛ obiara nkutetu na sika nom de ebibiro ho sa ma omrantie no motimi akyere obi ana dabi yɛ kyerɛ obi asɛm de ka me lay foundation no bibi bɛsɛ yɛ ansɛ adwuma no protect life and property okay ano na yɛ main events objective yɛdadwan yɛyɛ nti sabre no nso hwɛ a yɛ videos yɛ still cameras ne ade yɛde kɔɛ ya maka maka ɔmo edi mu akɔtɛn ne leaders ne ade nyinaa no yɛhɔ ɔmo nyinaa na bɛsɛ na wɔpɛ sundie na abrawo wɔ fie betumi akɔtɔ biribi adi betumi akɔfo kuma yɛ biribi no na yɛ ma asundie no bi ka ba pɛ asundie no bɛwie a na afei ɔmo a ɔdi mu akɔtɛn bia no na yɛn ba so ɔmo ama ba police nti sabre deɛ yɛn kyi obiara ɔyɛ a ɔwɔ yɛ akakye ɛwɔ police station na ne te mo hwehwɛ free yɛ hɔ anim sɛ mo na yɛ dan mo ebi wɔ hɔ a yɛtumi yɛ nneɛma baako mmienu mmiɛnsa bi boa mo ma mo dwumadi a mopɛ sɛ mo die de boa yɛ ne ankasa no ɛkɔ yie
ɛdɛn na mohwehwɛ free hɔ saa asɛm yi yɛnyɛ mfa moa mo na montimi nya adwuma no yie mfa ma yɛn sɛ ɛdɛn na sɛ woka police logistics ana ɛdɛn na wokusa information bi anaasɛ bi obi wɔ tip of bi a wobɛtumi de ama mo a asɛmpa police ne adwuma no nyinaa information so nti no case wei no ɛba yɛyi ɛnyɛ obi ne kɔhyɛ kukuom ɛkɔbɔ pɔ sɛ yɛnkɔyɛ sei ɛyɛ putupuru adeɛ na ɛpɛ gya so ɔte aseɛ nti ɔmo mpanimfoɔ no saa leaders no a anaa ahemfo no a ɛna wɔn so ɔmo sɛbisɛbi yo asɛyi ba nyinaa yɛyi ba te ɔmo yɛ ɔmo ba mu sɛ na yɛ kasakyɛ no hɔ na bɛfra ba na adwobrɛ chief test no asanefoɔ deɛ ɛtɔ yɛyie ahensie ne ahentuo yɛatwerɛ ɔmo kum anaasɛ wɔ ntaso a asɛm no ɛsi wɔ local yɛne sɛ nkuro a yɛ ɔma ahene a wɔbɛkɔ hɔ anyɛ yi a ɛbɛkɔ akɔkɔ a na afei agodo otumfoɔ hɔ ɛdi sɛ chief test na aba ne saa ɛno sɛ adwobrɛ na mpanimfoɔ no mmienu no obiara mfa n'asɛm no ntoɔ na ɔmo nhwɛ traditional council no anaasɛ ɛyi ahemfo no akɛseɛ no na ɔmfa ɔmo dwa ato anaasɛ ɔmo ɛhaw no nkɔto ɔmo anim nti obi wɔ information sɛ bio sei na ɛwɔ sɛ kɔɔsi ne sɛ ka wobɔ yɛ mane a yɛyɛ sɛ ne traditional council foɔ no bɛhyia na ɛde yie ato yi fɛdase commander wada ama ne korakora mu koraa no wohwɛ wo nkrataa mu a menim anwumere sɛ bia wɔ office sɛ bia wɔ hene a wobɛtumi aboa kakra sɛ bia wobɛkae a nkrataa sɛm no bi ahensɛm no ɛtaa pagya ama nneɛma bi sɛ yɛtaa te anaa yɛhunu bi saa o dabi yɛwɔ ha deɛ ɔboase ne mpɛtɛm deɛ memempɛ soa so paa deɛ mepɛ sɛ mbaa ha yi ebi nsi da chief tensi no baako bi wɔ abadwa mu no koraa no ɛnyɛ kitikiti sei ɛno no kasakyerɛ yɛ ahemfo no ɛka ho asɛm na yɛasi nansan de deɛ ɛba ha ebi nsi da papa anwumere yɛsrɛ wɔ soro ahoɔden de ma wo wobrɛ ne wada agye a wanya ɛde ama no bibia no nso ada wobɛto afa ha bia nso ɔda woroma ha deɛ wo fie berɛ bia wotumi fa ha na wabɛkyea wo mma wae yɛnso ɛda ase papaapa ɔpani a ne din nkɔmmɔ yi ɔboase mansin police commander ne din ne DSP Martin Asenso abusuafoɔ yɛ modi akyi anwumere yi ɛwɔ Sompa TV na afei nso Sompa FM no Facebook na afei nso YouTube no nokora nyame anim ne sɛ anwumere yi paa woni akukuduro pictures ne videos a yɛde agu hɔ no wadaroma yɛanya akukuduro honhom paa na watumi aba hɔ abɛhwɛ bi ɛfiri sɛ sɛdeɛ emogya esi pram kwabrane ne yɛsini atwitwa kwabrane te sɛ bi a yɛkum nantwi a yɛde na to pono so na yɛbiebie no ayi ne yɛpɛ wɔ mu no saa pɛpɛɛpɛ ana yɛbiebie wɔ bi nsa ho obi abati ne ho baabi a yɛ mogya enwunu fa wɔ bi ho sɛ ya na wɔhwɛ sɛ deɛ bɛrima tenten gram ɔda hɔ no osi wuso ne nan no a wotum sɛ nokora nyame anim nie nneɛma ɛkɔ so ɛwɔ ne nipadua mu paa na nkɔmmɔ yi yɛbɛhyɛ ase yɛne di akyire sɛ ya deɛ bɛwie bia so yɛbɛda mo ɔba pa yɛnkɔ yɛtoa so ɛde amamoanana no mosramifoɔ wɔkyere kɔm na sɛdeɛ wɔn hyehyɛeɛ ɛteɛ no Islam som no gyina nneɛma enum so deɛ di kan ne yɛ shahada ɛno ne wɔn gyidie sɛ onyankoropɔn bi ani wɔ sɛ onyankoropɔn Allah ya wɔnam kɔmhyɛni kronkron so ale wasala Muhammad so yɛbɛbɔ mpa yɛ afa ne so na onyankoropɔn Allah wate bie afei deɛ to so emienu no so yɛ salat ɛno so ɛwɔ hɔ bi wɔyɛ zakat na afei wakyekyɛ nneɛma na ɛyɛ haji nso wobɛkɔ bi ne nyinaa ye wo mu nyina so na de wo ye ne sesie ne yefra no soam eno de nana no mozramifoɔ wɔn masra na calendar no bosom ye to so enkronum eno free Ramadan akomkyere no ase wo bɛbɔ mpae emprenum wo bɛyɛ zoho wo bɛyɛ fajil wo bɛyɛ asel ne nyina ɛyɛ mpae a wo bɔde kyerɛ onyankrompɔn Allah na watie wusufrɛ enam so mena ye so de yei Coca-Cola Ghana foɔ waba bepie mu asante mantemu chief imam Alhaji Sheikh Harun Mumin ya wotoso emieno ni poto so emom de dokodoko e de abre se womonye ne bra wokutu nkotojani mu a wobɔ mpaye won fa hu ye fompam wo bra wode akomkye na ba wieye anwumere no nsia abo na so mpan sentwerefo ye de ani kotwa wisi ahwentantam so ekopie mu ebi na ho ne ne Mark Pritchard ya wone ye country manager Edema Coca-Cola wadwumakuo no etwetwe nkomo obusa ne se na ni soade hu pa ne sen ene se wode sa akadie ya no bo ne besom Ghana ska ofre be se empemiensa no ede bre nana no muzramifo na woto nanum triu because we're very close to the Muslim community. Of course, in this special month of Ramadan, we wanted to come and extend our greetings and our recognition of the work and the spreading of the word that the Imam and Elaj does in the community. Our willingness to work with the Imam and the community, the Muslim community, in any support we can provide
whether it be in the field of education, or whether it be in the field of health, or whether it be in the field of entrepreneurship. It's a great privilege for me to be here this morning to meet with Elhaj and the community. I'm very happy that we can bring a small gesture and a token of our recognition. Okay. Is it your first time doing these donations? I've just arrived in Ghana, so I'm not sure if we've done donations in the past. I presume we have. Yes, and I presume we do this on an annual basis during the month of Ramadan. Certainly, personally, I've been very close to the Muslim countries or the Muslim community in many countries I've worked. So, I always try to reach out to people like Elhaj and the Sompa 93.1. Ora Mark Pritchard. And yet, in can command a minute, Bomi Busan said, "You and Tino Bear Sadoye, Ediaman and Muslim for no show. A day, I want a year. No, no, be my baby or I was one and an Muslim for one Hibomun and none of Busan say, and Untino. The Edican away when was say a debate. I feel what your foot to cry. And so the man Muslim for Emma Bruna Sabia Kunanum. Yes, a penny driver and Shia Senti. Yeria and any chief imam, Sheikh Alhaji, Mumin Harun, Ya Watosumi, no Asante Mantemui. One on a general, such if Imam Elchon Como Ediafa Adoye home. Essence Trodo Matuana Power, dear to me, Busa Chechenti, Ya Papay, 1 year Chechin Como. Sa Ramadani busumi bia edimu busumi dia echadie soso ewomu tie friend Ramadan Karim achadie busumi a echin kom ewomu to ya so hunu se ebinum be ya doye en mai wona emfe na ko ntim be ya doye e de mai sia onu so a omni bi no so be nya bi e de akoma no endi sa adiwe ya ye ne kama ye pa de ko pa se almost a baby sa ediamai. Yo, Baba Pachona, when you just say, maybe this Abe Basso, almost Tiamana Swan Sana, when you from to be a befum. I will need it from you, coordinator in a piano over country. Say Coca-Cola manager, no general manager of Cracker or Ba, no so no about person one Casabe Hume, non person move by so many adobe Eddie Ababe mine. And I'm so okay. Was a young Pufrimuna, a buy, so Yasu. Normally the bear should be brave. Why politicians no mark Ganyana. Way Chief Imam Asante Mantemo, Sheikh Harun Mumin, Ya Watoso, Emino. Dumadie Kasie bi hontoma ewo Kumasi Technical University Adakojache campus na ne nyina no ene se ekwane ye befa so ya ye betime de yensa no na afenso ya dwen ye nimde yetime de aye ne masebe ya enkoye se sukuu na yakọ no pen ko an ye de twro wo twro wie ya na wuwure fi ba ne sa na enya de se ebetime aboa ye kura na wode wani kiremu ewo Kumasi Technical University a ne fa ye hwese sekua ye kura ne ye ya ye betime afa be fontentafidi no so mfidie ka ho nimdie ntra so na afenso so ye do asuko wonyansa ne adwene mu enkoba se ye de ahoden ko eye adwuma no sa efa no pani ya wode animu eye engineer Dr. Prince Owusu Ansa wono na wonne Sompa Kese edi nkomodwumadie no achi ane ebusa se papa adwempo no susuye no na ye de adea obi eya agrika efi say ye panish no obi so kodo nti amama fo mpeso me ya agrika nti agrika de mi sisu dua say oman no ne aban no enhwe say obi obi ya agrika bia no oni ni be kono so nti mi de me sa call for so obi o what university bia o ya agrika bia no aban train school fees money free because omu wie no mo ba omu de nyimdie be boa e ma ye bitima de adua entos enya mo bibia de sie ne yenko fire hard currency ye de enko sanko credit free amon ne mba ta agrika MC dua say omanpeni ni na pamfo omonda no mondwene hu bium say obi ya agriki bia no yempia no tiko ne yen hwese obe school free na ma agrika dey attractive ne ngo say bia obi a say be odo onye obi meda na nyane na ka 2021 talk na me year no so obi ya agriki bia no enko school free we engineer Dr. Prince Owusu Ansa say would wani chirem ewo Kumasi Technical University ne fa ye hwekuaye ho nsam so se betime de abafu nimde ade akire wo kuaye mu no wono ene ne di enkomo yi
Sabre wasugusua utie sompa nyumre no siabre mo kasiebo yi ene ye gina mu pa wa fisem no emo ukọ ye social media handles ni nyina so so a ene bebre ti se fie manwansa hunwia kasiebo ye de edom adanse famena DC sabre de wote nani abre se ye nto ne so aba na wamna me president bi chiro owura Elikwa Kukusi emma eye National Association of Local Authority of Ghana NALAC na wose hye ya wode agu akwam ne yade ebetumi aboa pa na manfo no wo mo wafe edena koma so na esen ko mato abai dada be afimu ani watwetwe a na fie wose ayo humu butumi ju no mu ene ode abato ne so ebetentam so na wose NALAC no eso mo hunu ne se eye epoye nketo nkronketo ene mpunto onsem so na kwa abaako a wo mo gina mu pa na nso to da bia wo nsadanti wo mo wasem wose yeto aba ne de mano a enkuntabu papa fanfan ye ebetumi aye dwuma afa wode akade ne nwanam enso bebu akuo no titiru ene grassroots no na wo matumi aye dwuma owura Eric Kwakukusi and it's a different no tiawa say ye beboa me akechiri ye NALAC ko no foforo because the brother na yesisa no na ye nyiban na ye ti NALAC here say ko ni ye power ne ko ni jana na say na mo am ye nsenjofo ya mo bedi adan say for some time now no ye ko no akofo continue gini so say nyame ye madom na nyakonya no say NALAC president na I will make sure say the welfare of honorable members is my number one priority. All inclusive governance, the one man show will be a thing of the past. Jemma obia enyana famudie the image say all inclusive governance. You need to now you come man in the no more no fam one no kuno impeja nyame madom me be NALAC president me be ma pro me kuma no bia de na jinchirepa e ko ni peja ye bo dia me ye be ka bo me di kanio we yewura ya wo prese beto aba ede ama no no abe NALAC president adanse fomna aban krache pani na yefiri ho ani ye kwakwa abri east eno nso ewo santimantem hase ya yenua bema afiri yesian eboya mane bi ede afiri ho ne ayatie efiri ho no nyade a emu odekura abrantie bi e wanya mfinsia aduonu enkron Daniel Kwabena mensa ne din so de ne nyina akere se wose ne gala jano o bra Kwabena na asam no chese me hukura adwiri me Kwabena fo so de yenke ye mre o ema de nka wo pe bia wo mre kura wo bi ode Kwabena bia ni masem American sa wo ye Kwabena wo di Kwabena na kura no eti ma wo didi kwa na de na wo kun hu se gala ja wonti na ye nim koma kakra yi afri yesia sade be ye beti asem no mu ye ntinka ye boy homode bia so ye benya ye nua ba ma no wono na esi anamu ewo Kwabere honom na nka ja watimi a kire ye mu ye pa anase ebia abrantie wahye ne ho akwamfo se ne girl agya no ebia enye girl no nko a ebi kura bibia wo mu kura no ayenteye no eno kura pantoma eno kura tekon eno kura timi sane nantwe ma ne to wira mu na nka ya hwese bia nka ebenya ye nua bere ma sian na nka watimi abo asem no nkyere mu ye e de ma ye se Kwabena fo de enka ye serious ye ma apem no ye bibia mu kura ye serious pa okona obi ode Kwabena wada kura otimi so ye serious pa no wada no na nka ye hwese ye benya no nyame ya dom ama ye nsa ka Kwabena sian bra kwa ye nin ko ma adwo na tisan afri yesia ma adwo yo afri yesia nanka ye boy homodin bia se enka ibenya no efri se eba ne sei no a Kwabena koye Kwabena asem no de na mani abiri wo mu yie pa enu ntie ba ya na ye soma ye nua be ma afri yesia se wonko na afenso wonko ye amane ne ye hwe se ede e pa ne ma abrante Kwabena mensa Daniel ni din so de brofo den kura ha kire kura ne komi no what the Daniel nka fa Daniel no nko asade Kwabena kan ho a wasen hu yi ese Kwabena fo so ate o Kwabena fo so ate se afri ye beteme nka afa ye hwe na eni nkomo afri ye sia woteme nka na tu nka pa mi mo bra na atisan nyankofa adum bibia boko anyum na me anka sa menua Kwabena mensa Daniel mete Kwabena no maboto kura ma ye ba sa kura eba ne sense ya mame na wase na me matiefo akwaba mfamra Kwabere is important mu ha ni kro ba kwa ye friend faade ha ana sare husemu esi se de wodi ka dia tudwa no Daniel Kwabena mensa abranti a wodi mfie aduonu enkron 29 years a ote faade na oyobi a oton loto e ka se otwa loto yi bi
na ɛna nɔpa ɛna yɛnya ne nteɛ sɛ wase ne ho akɔmfo ɛwɔ faade hɔ a ɛnya asɛm ketewa ɛne nti Sompa sɛde yɛaba sɛ yɛba bɛsom asantema Sompa nti no yɛbɔ anan ɛkɔkɔduru hɔ na bɛa mekɔkɔduru hɔ no na mampɔnten apolisifoɔ akɔ hɔ akɔfa mu no ɛne nti mede akyire kɔ police station ɛyɛ mampɔnten police station ɛhɔ ɛna DSP Kubli no ɔyɛ crime officer no ɛde to anim sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛde yɛtee no saa pɛpɛpɛ ɛna ɛteɛ na deɛ kɔkɔ baa yɛ nyinaa ne sɛ ɔmo nsa aka ababaawa bi a ɔmo kyerɛ sɛ biribi nti nhwehwɛmu bi nti ma yɛmfa ne din nto dwa ansa ɔkyerɛ sɛ saa ababaawa no ɛna ɛne Kwabena Mensɛn ɛteɛ sɛ mpena fo a ɔmo teɛ na mmerɛ kakra ni ɛna ababaawa no kyerɛ sɛ biribi nti ɛnya deɛ sɛ obɛtumi ne Kwabena Mensɛn atena biem na no ɛna bɛyɛ sɛ bosomi mmienu ɛkɔ bosomi mmiɛnsa nie no ɛwɔ mu a na aberanteɛ yi atest message ɛde ama ababaawa no sɛ sɛ wante ase ama ɔmo ansa ntena a obɛku ne ho ebi ɔka onim sɛ bi ɔdidi agorɔ enti bɛyɛ sɛ ɛnɛ ne nansa ni ɛna ɔsɛnde voice message ɛwɔ WhatsApp ɛde ma ababaawa no sɛ obɛku ababaawa no na ɔno ankasa nso aku ne ho bi enti ababaawa no ɛyɛ sɛ nka ɔbɛkɔ akɔbɔ apolisifoɔ amanneɛ sɛ aberanteɛ no sɛ obɛku no nanso aberanteɛ no adamfo baako a ababaawa no kɔkɔbɔɔ no amanneɛ ka sɛ o wei ɛnyɛ yi biara na nkekankeka ɛna ɔkeka nti wɔnyae enti ɛnra anwummerɛ ababaawa no kyerɛ sɛ bɛyɛ sɛ saa bere yi a ɔwɔ hɔ a na ohun sɛ wɔnya message ɔkɔkɔhwɛ no WhatsApp obi na ɛyɛ aberanteɛ no ɛna ɔde ahoma asɛn ne fan so ɛwɔ ne dɛm ɛna wɔatwa ne picture ɛde asɛn de ababaawa no sɛ da bi a ɔka sɛ obɛku ne ho na afei na aduru na ɔba bɛku ne ho ɔno ababaawa no nti ababaawa no ɛho yɛ ha ɛkɔbɔɔ Kwabena Mensɛn abusuafoɔ amanneɛ ɛberɛ ɔkɔbɔɔ amanneɛ no ɔmo hwehwɛ aberanteɛ no hwehwɛ no ɔmo ahu no sɛ na wato ne ho wɔ dan no mu ɛhyɛm nti so ɔmo ahu no nti ɛna anɔpa yi nyinaa na ɔmo afie ɔmo hwehwɛ na ɔmo hu no ɛna ɔmo yɛ sɛ ɔmo bɛkɔ akɔbu ne pono n'ani na ɔmo ahwɛ babere ɔmo kɔkɔ bu pono n'ani no na wɔyɛ adeɛ sɛ wɔde ahoma a mmaa hata nneɛma wɔ so no bi asɛn ne fan so ɛna ɔde ahyɛ no kɔn a saa bere na wawu a ɛnya asɛm ketewa koraa ɛno na ɔmo kɔbɔ apolisifoɔ ɔmo wɔ mampɔnten amanneɛ a ɔmo ɛba bɛtee no saa bere a mene wo kasa deɛ ɔmo de nakɔ akɔ sɛ mmɔtire ɛwɔ Ankaase Methodist Hospital ɛna mampɔnten apolisifoɔ nso so egu so a ɔmo yɛ asɛm no ho nhwehwɛmu enti menua saa pɛpɛpɛ ɛna teɛ aberanteɛ no ɛnam ababaawa no brasia wei Kwabena yɛnua yi ada wɔn hwɛ abaya no wɔ sukuu anaa dabi ababaawa no ɛkyerɛ sɛ ɔne ne tena mefa ɛkɔ bɛɛ sɛ mfie mmiɛnsa na kyerɛ sɛ ɔma forɔ mo ho akyɛ paa ne nya asɛm ketewa ɔmo ayɔ mo ho bi akyɛ papaapa ɛna kyerɛ sɛ asɔ mmienu dem saa pɛpɛpɛ na ɛkyɛ na ababaawa no bɛɛ ne di nkɔmmɔ no na ɔno kyerɛ sɛ deɛ nti ɔse ɔne aberanteɛ no ntena biam no ɔse bɛɛ na kakra ni ɔno wɔ hɔ a na wɔwɔde ababaawa bi baeɛ sɛ ɔno na ɔbɛware ne sɛ wɔde ihuru no so wɔyɛ ne deɛ no ɔsɛ saa ɛne ɛwɔ no obi wɔ hɔ a wɔyɛ wadwene sɛ ɔno na ɔbɛware ne deɛ a ɛne ɛsɛ me so metwe me ho na metena me baabi ɛno na aberanteɛ no agye sɛ daabi na ɔɔka di agorɔ nti ababaawa no nsa mmeɛ ntena na ɔno sɛ da sɛ wode obi aba paa sɛ ɔno na ne tena deɛ ɛnya deɛ sɛ obɛtumi ne natena biem na kyerɛ sɛ ayi bra Kwabena ɛhwɛ sɛ owu a ɔbaa no bɛsu a saa na ɔbɛ sɛ ɔkyerɛ no menim sɛ saa na n'adwene yɛ no deɛ keka kɔ deɛ mewu a wobɛsu a na sɛ meyiw akɔnkɔn sɛ wodɔ me ampa a saa pɛpɛpɛ ne teɛ wɔdɔ bi wɔ ha na gye nsamu Kwabenafoɔ so deɛ kɛ yɛnnɔ saa o Kwabenafoɔ deɛ kɛ yɛnnɔ saa o yɛnnɔ saa ɛwɔ sɛ yɛ serious paa deɛ but yɛntaa nnɔ worɔforɔ saa wo sɛ Kwabena bi ate ahwɛ odom sa ne n'ani abede obɛnya di afiri mu ntira sɛ nyina ɛbɔ mpa yɛ sɛ bɛkɔ awale pa o brade kɔsɔ ne di akyire why yɛdi akyire de bisi bia ne sɛ nyɛ man kwa ne gua sɔle fie a ɔmo bɔ mpa yɛ sɛ ɔmo pɛkunu sɛ mɛmɛ nyina bɔ mpa yɛ sɛ ɔbɛnya yɛrɛ ba na ka se yasɛ hwan na wiase ɔne wɔhoro n'anim kɔ soro obi ahoro n'anim nkɔ soro yɛ nyina yɛ sa nkwa pa a bɛboa yɛn pa ma yɛasetera mu yɛ ho atimi ahenhan mu Kwabena Mensɛn kyerɛ sɛ ne ga agya no nti ɔno deɛ wɔdi kan agya yɛ kɔi Ramu adwadie mu na yɛkɔpie so ɔfen so sɛka mu asabrɛ die nananom a wɔn mu dua mo wɔn ani atua ke nsɛm paa wɔkyerɛm sɛ fertilizer nkodi bɛgu soɔ ama mo no anya kwan asoɔ no ɛne wɔn aha wɔn ani adododo ne sɛ yantam ɛnso ɛma
enam so masekre aso franka tachie apetu pre wo matu agu mu yi so ane wo mudi ni say wa na wo se fertilizer e mani nyina ne se so price ni se wo de ma aban ni ntua planting for food and job nti wo ma ha ye ni so adodo na kese na wo tinka fertilizer ye de mu wo na ba na so wo mu o ha mu chemu aduonum no ka ya de papa enti ama wo mo srempanifo se wo mo mra na nyesa pa na se ya pa se nipa da se ni be so de anopa ko tia esu akodomo yantam sei na no ma na ebedi edi a na ya wre hosem na nanom akuafo ye tie wando sem ni bi sai meto fertilizer nko a 30 bars na 30 bars no sa tam no so no na ye 90 seed bag tuo no na ye 450 yan hwe se ndese ndeme ko besa fertilizer bu a urea no eno no ye 4.7 na cheke 4.7 to 30 bars a sign wo te basira aban ne se wombo ye se de be ya ku adwumo no ye betima ye ne ye because ya anya aduro mbo ene ya anya fertilizer so a adwuma ye nyina ntimi koso ekoma ba Ghana bebere mikuya me ye titru pa eyemo na emu kuya nso de ene fertilizer ne nam eno a ne ya wo ya tum ene ya ye adwuma ne ye de ahwe ye mma ye ma mu de ahwe ne ye so de hwe ye mma eno a ne ye didi na afi we kura de abetom ye nya fet ponto ye nya bi kura ye hu bi kura ye fa ne hu bi na bedisi ya to na ye konhwehwemu a omo se enkrofo omo de fertilizer bla ye ma ye de ye adwuma nya bi die no se ye ma mpanyini ede omo ka na kire se we de kuafo a wo mo wo fen so sakamu a wodua mo na wo mo bosu getire tiam se ne aban no won kwoti aka no na wo munya kwanya fertilizer anyo madwuma na o mai ye niema bo se be kosoro be ba fom federation no aba be to dwase sa bere de no so de ahuri pa se de niema de gun se ne ani every 209 August no de ba no de a na che se niema bo no kwa na e kosoro na wo de firi obane mbusuminum empinu ne aduonum o ha munchemu edunkron akiripo no enan Ghana Star Service for na this time we mu ya ba niema bi te se anwa ejinamu ha munchemu aduonu nwotwe akiripo mienu ensuo ha munchemu aduonu so akiripo baako niema ye ntete niema syria no ha munchemu aduonu num akiripo mienu atosode eno ye vegetables so ha munchemu aduonu miensa akiripo nwotwe enam ye yensuo mu nam eno so ha munchemu aduonu miensa akiripo nson eye enuaba ene nkate ha munchemu aduonu baako mienu akiripo baako doko e be kasa soft drink no eno so ha munchemu aduonu akiripo num emu a wonu mani dawo ene emojanam ha munchemu aduonu akiripo emienu wonu nyina da keka bomu ana chese inflation no ene obebu ne pa na eno da nchen kura so a afehyɛ ntiade enso aba be ka ho enam so mu akeka ne ma nyina da de abomu a se de ama eniema ekotro no fango nso de agina benkum ni nyina ne niema edi egun sane ani a sabere hwehwemu no aba beto dwase ka ho bi ena ama o my Ghana inflation sabere de edi adencheche no ne yentie se de no so ho nsem no etie. Rate of inflation for the month of March 2022 stood at 19.4. This literally means that compared to March 2021, prices of goods and services have gone up by 19.4%. That is between March 2021 and March 2022, prices of goods and services went up by 19.4%. On a month-on-month basis, we are seeing that prices of goods and services between the month of February 2022 and March 2022 went up by 4.0%. The change in prices on a year-on-year basis and on a month-on-month basis is the steepest that we've recorded over the period. Specifically, on a year-on-year basis, the difference of 3.7 percentage points, that is the 19.4% for the month of March 2022 and the 15.7% for the month of February 2022, is the highest since we started seeing an increase in rate of inflation between May and June 2021. On a month-on-month basis, is the highest since January 2022, as we increase month-on-month inflation from 1.2 to 2.1%, showing a 0.9 percentage difference. And between January and February 2022, we saw a 0.3 percentage difference, and now we are seeing a 1.6 percentage difference between February 2022 and March 2022, indicating the steepest increase in the rate of inflation since we saw upward trend in rate of inflation since our rebase and figures. Where ya Ghana Star Service for you moon muamane boa, what they to addition fa and near my ecosro na eba from no ehun. Se afei na waka ye ho a ye kan kire wo se fo wadwenche ne bra na ye nkenkan emfamfra ensem no na ye mfa ema nti we no
Facebook live deɛ na mebɛken kan Facebook live deɛ ɛna mebɛken kan na mede ama wei yɛ deɛ nua bɛma nana akuamoa boaten ɛna ɛhyɛseɛ wɔse nipa dodoɔ na ɛbɔ no mrane yi levi na yi levi no deɛ wɔse ɛyɛ paa na Supreme Court said the atemu oni si ba efa asin of mrase bejani ne ho no awurade ma yi god chana ma yi god so eye papa boda nyame ase na nese no besi yi ne yem adidie no ano be hedin efi se wonu apa da sori anopa na ohuru na nimwie na ehu se Jaachi Kwesi wonya mpibie mu a anigi sembe na manya wo so anigi a je se eye papa wonu de Adamu Sankede moja na edi ahurusie yo na eda ho no ne de so wade aba no but all the same so be it wachia NS Asante ya o ayensu ano ne de ya wade aba eno no na Evelyn Jan wo so wo hwe efri tachiman ne de ya wade aba eno no sanso so na Kofi Agyeman Blackman wo so wo pick farm e wo enkrampoponi mantamu e ho no obutu ya wo hwe yen enanwumire kase no wode nani edi akire sanso na Edu Jamfi Eben wo se edwoso domi abra no wo se Ghana pa de wodwene ho a wonte ase sade ahensam pa esi ha adwene wo maimu no hadwe pa braso se wo se hwe na afenso ye de ani di achi Heli Salesi Blessalias I superior represented item wono so se ofri egoso ene wo hwe yen ene wo kire se sade benkum ye no saa na wo se ye Etrese wedi Adamu Sankede pa ni o Adamu Sankede magene bo ni moja na ekasa yi moja bia kasa amayen eye de ade a na eye Adamu Sankede moja efa Jaachi Kwesi de no ho ne de ya wode aba bi eno no wenu ye fa edika ye bekwa abanyame ya atom ne ba de tosomienu no so a de aka kire no ye de bebre mu Yebo edi awuramu asabre di okopiemu ewo la Côte d'Ivoire mansoafo me kire Prime Minister Patrick Achi wose nipa ye adwuma no obra ono ana ka wachiro nkrata edi akoma mampani Alasani Watara ewo ni kuro tamu plateau eno Abidjan se wontumi nya adwuma no piem na ebra okoye no na chese dwumadi a wo mu di a ye friend se wo ma atratra enkonwa so na wo mo adwendwen wo ma no eho no eno ode nkrata no koma se woda mampani Alasani Watara se papa so mana kwanya so besom ye ewo na memo ni mu na ba bia kotoko keka koro no saa bredi e wontu me ntoa so enya adwuma no biem etu ade nkrata no wode na ade nso ede ama no papa Alasani Watara nso age atum ehira no kose se wonko na yewura eye Patrick Achi 2021 March no mu ene wo ba be ye se adwuma soin ede ma la Côte d'Ivoire man no se mansoafo na papa Henry Konan Bedi na manyoko no odi mu ntenteman afa no e minister enso de ma economic infrastructure 2017 obeye president Edema Regional Council of Me na abusia yenye kase no ewo Turkey man no emu Turkey man no mu aye kono so manfo be kai no ma hye no nso a woni a osua abakwasem ewo sukuu mu no de asemu yi onimde me kan wo hwe 13 na so 15 centuries no mu hɔ no so a na Egyptian sanso na Assyria fo no omode ntokwabra na bi ejam so a na enya samketo akura sabre no na eye biti na ukota keman mu hɔ no a nipa bebere no eta ye kua na kua no so de omoye no enesanya Ghana ha se ye de ahoɔden ne seka do be wi akire na wakiri ebremu na agi wim no womode no de omode mfidie pa ena ya na eye adwuma no na owura bi a oye kuani ya wakɔ na afuomu se wakɔ akɔye adwuma se bia ha se yank wadɔ asase no kakraka na wudwi so se bia opese wudua wo no baye bi no sa pepepe ena oye na omode no de machine ena funtum asase ne se ya enti afa funtum ya koduru ba bi no na kyese machine no apre no aso ade bi mu a wotwe a entwe wuyi a enyi machine ko na ni mu a enye yie na ni jakura eya do no se ade we de asa ya de anwanwa bi na abrem yo na de anwanwa pa na ya abrem se no wo si na wakɔhwɛ ya ade bi a eya mpempena de ya kyerɛ sɛ wunya bi na edawufie a wotimu sɛ wo ajapade pa sombo pa ya obetimi de agya wo ma nka Ghana ha se na sɛ bibia mu de a nka wetima ka sɛ bia eye sika kokɔ pa na no eye mpempena de sa na ɔmo kyerɛ sɛ bɛ sɛ mfiem pemmiensa ha sane akyire kura ɛna ya de asa de no ayiraye ɔma pɛ ne soro ɛne fam ne ade a ɛnya de sɛ ɔmo timi ehunu na no mo no ɛna owura kuani kyerɛ sɛ no kura nyame anim ne saa de wo ya watimi asom no de wɔno nkwantimi mfa nkɔ na wɔmfa nkɔ to ne fie na wɔnwo ho saa ɛno nti ɔmo wɔ ba bia ya ɔmo ta akora enema sɛ nka sɛ bia nka wo bakuma se ase yo
museum saa no ɛno sɛ wotimi kɔ na afɛn so watimi akɔhwɛ wani so adeɛ ɛhɔ na owura yi bɔ ade ya bombo sɛ ya ana wɔde ekopie mu wɔ hɔnom na wɔde kopie mu wɔ hɔnom no sɛ bia ɔman bia no ɔmu wɔ hɔ na sɛ kuro bi pɛ sɛ usua ɔma bakɔsɛm ɛkwan ya wɔfa so a wɔdi wɔn dwuma anasɛ bia nipakuo A anasɛ B ana Sompa FM kura na dan ya yɛwɔ mu a yɛkasa yi sɛ bia edi bɛsɛ mfinsia hasa anasɛ apem akyi na bia ɛdan yi kura eni ha biem na obi pɛ sɛ ohunu Sampa na radio station wɔ dan no mu hɔ a yɛwɔ nkɔfoɔ bi a wɔasua saa adeɛ no kwasukɔkɔ from archaeologists wɔn hunu saa nneɛma no dɔɔso kɔ tutu fam ehunu nneɛma kade a modidi adwuma wɔ ha ne bi woba bɛhu microphone wobɛhu dadeɛ ahodoɔ na ɔma akɔsɔ ahwɛ afiri ahu Sampa microphone sɛ na yɛ kasa mu na timi aboa mo ma yɛ hwɛsa hwehwɛ mu no na no na owura bi ɛfɛn sɛ Rizal Ebils wɔno kyerɛ Sampa saa adeɛ wo yɛ owura no de aba no deɛ ɔmo tu kyɛ de ma no na yɛ nipa nyinaa ɛna bɛtuma yɛ saa akɔyɛ ne gisɛm ɛwɔ Turkey mino emu we so ene kakra Facebook no wom de aba na edoso ebre ne ko Roy Junior o se ama Ghana why we oyibo boaten atwema enebehi wo se o ma Ghana sika sem betumi asode agina pa nchi akase nkoma lawyer Justin Kodua from Pon incoming NPP General Secretary Adishmaima aha na ebre be me yakwa manwumre no nsia bre mu kase bo a semufo Asante Benedict ye ma me eye kuku ajando obapa akosia somua adwumayefo ni nyina mofi ene won meka ho wo so ne so krogere so aye no yede besie apesemakafo ne ye me wo hini ni ama crunch adazoa so fmami premeni mene nana kwabra kese obrempon nyame ya adom a ochena eyeda foforo odom ankoma ya adom na ode yankwa chene a ebesa hia emama adwo anwumre Sompa 93.1. Sompa